Ohami mania ye na no fi asante kontase ansa ye kodru wura aniti eniye feja sanunu enuma ye peja onipo ku aspoku sansa ku akromane onipo ku sansa ku akromane isi onipo ku sansa ku akromane onipo ku sansa ku akromane ajilo egwe aboti se onipo ku sansa no sense sapoja enua da sibra so no su wala ni mo ko ba ho da sibra so bo so wala ni mo ko ba ho tia ya mamu akwaba edeba aba loudest channel yi so ewo YouTube megidi se bibia ekoso kama ewo baabi a wo bia na ye de afei na yenso ye de yenkuku ni yenkaka ba bepie mu ewo Asante Mampon wo hwe bichi kese a abo Asante Man ene ewura se tutu abebi otoso mienu Sante Hene ene ewiase nyina na chese wo se yenso yetimi baabi ni ye betwa kakra ma yahwefo nso timi enya bihwe na bretu PSA da sibro se bonso otoso mienu ne doti ye ena egusu a wohwe bie no na enya asem keto akra ewa Asante Mampon kro no adane abutu pa sanse krowra ose wabre akra peso okoje na home ani nti wadane nachi ede ama ekroma fo mecha Asante Mampon adehye eni nti ama wo mu nyina no eti akrakra yemu a enya asem keto akra eni nti wohwe se de amamre ni amane etwa guo no ana utimu se amamre efe ye Ghana Asante Man ye wa amamre bebre wo hono mu a efe pa wohwe se de enyema ekoso abrafo eyi akeche nananom adehye enso echia esu we ba no akohwe akra nim na chese ayare hosempa ediama nananom ena afi adehye eni nti fitifiada no ena adwumadie ehyaase akrada so dampem wohwe se de Asante semne de yemfani agrokra anehwe wohwe se de Asante Kalis no edi ehim eni ade ncheche wo dwumadie yase na atimu sampa bibi edi ada adanse epefe se ade ato Asante Man ni yewura enipa enya asem ketwa eni nti yan de afi ni aba bedro enti enekwasi edi ahoboabo egusu a mehu se okunani aba abechia ye behwe se de okunani ene nabusua ekochia nananom enso ede aka ho badansa nanom ye nua pani kwesi pon ya ba beto na wonde fitifiada no ena wo ha se nti ye mbisa no de eniema eko ene de tosumensa se meka de tosumensa ono ankasa dampemu efieda anajo nenso wo mieso eda no ene oje edwade ya no eye oba kunani a ono ena sebi nikunu edampemu no wo bedware na dware ya twato ye frene dwa preko nti oba kunani ene abusua ebai ede amane kwan so nyema wo so de edware nikunu nyina ebai etwaso enra nimene da no kwano nan ena obi esuo ema asofo ebai na oba ebebo mpaye eye kusuma mane ewo asore kwan so na omonso eye omudie efi ho na busua adofo namfo Asante Mampon atenankonya ene mpotemuafo nyina bai enso ede eni die twato ebre no Asante Mampon soafo sanso ena abemu kania abemu asoafo bi te se onabo boache jakon ebai sanso ena onabo osaya odichum ebai onabo anodompre ochese aha eni ninchiri pa enti minority chief whip onso ebai eno echi no obi etise Kennedy akompreko Japan ebai na manofo no bai pa sanso na nanam hemfo efira ma hodo so ena afi mantami mu no bunu mantemu enfo ena afi ahemafo amahemafo omonso ebai ukọ atoye mantemu a mpenfo bi so efiro no ebai ye hwese ena eyeda etoso miensa nemmom no ebre opa ho to man kase de kase de na eda etoso mienti na ede tu enne no anopai ekroya no nkonokoya no ohima watena sedada sanso na ohine ye oba kunani a ikunu ho aye na sabre no ono nso atena se ya omunyina no no eje enchia
na wadeda no awie sɛdeɛ emre bi en wosese sano no wasesa no ho ene kwan foforo so kura enne ebo nwumre no nsia obeye awufosume twatoɔ ekase akwankogya som etwatoɔ kura Anglican for de Catholic word anasa term nti ombeka se requiem mass na obobeye no enne enwumre no nsia de ekro na owia obesan atum na abrafo atoa so awe enen so mpanimfo a ye hwe onim kwan so beba bie mu a de yenya ne tiete say former vice president of the republic his excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ono so ebeba na waba de anidie twatoɔ abre ohene eda asebre na nyame adoma okina no na ebeye da twatoɔ a ebeka sɛ obie ama aman hina hodoɔ abamu mpanimfoɔ na afi osante hina na ankasa oye ayira owempimo siedu no ono ankasa beba be ekosu amane na ode eja ne de hye ani nua ketewa ekwan se de nyina anim se asante manwisi ahene na da for me sebi so asante hine bi kwakura ye dwetedwa ahene na ohɛ ekyire asanteman nyina ntine ka sɛ oye asanteman wisia ahene se de wisia ahene no ono na ɛda empemu enti dwumadie nyina no sɛnye besi akɔ efiri nanu fiada ebepim nyame adoma okina ebesi ebinada anopa mu no se de dwumadi besi akɔ abra ya na namu free asante kontase a ya nanti konsia be enfie aduanan a ye kotu afra ababi a ye kodu ye ohaw ne mane a ya na namu free asante kontase a se ye kodu wura aniti ene fege family enuma ye pagya onipo ku askoku sansa wa kromane onipo ku sansa wa kromane Isi onipo ku sansa wa kromane onipo ku sansa wa kromane ajilo egwe aboti se o ku sansa no ku sansa oge sapoje enua da sibra so no su wala ni mo ko ba ho Dasi bi so bo so wala ni mo ko ba fasadi babaku da bi ni obi sunya ni wada fasadi babaku da bi ni obi sunya ni wada obi esemi ni wada ni wada But you say, I'm to sign me a friend. Yeah, yes, I could for a moment for. Yeah, more mampo. You feel rather, you feel as a second person. So, you're not someone to my other diploma. You're the enemy soon about it. You're going to hook also on the buy. So I have a map bebre wo mu busua etututu ye ne bi ebedi nkomo me so say won subscribe na like comment na share video yi afi social media platform ne so baby abaloud the social ya na wa follow wo mu etututu no na anu asembi nti ye ntimi emman ne bebre ane but ye baby san semba ko me no bi etuo no de enti a wo mu tutu de enti na wo so mu tutu wa bra ye eni etuo no kra wo twaka ben enti yen ben ye nua be me na ye ne ending komo na on hyen ye de enti ya na omututuo no ene dwumadi a wodi wo eye na sekoti yana na gasibra osebon yana na bakupana no na yeda yesora yanti asamde se yana na nyin bebi akọ na yenso yana na ewa hade bia na bibia yebo yenso efura jura na yeren yebae tese wanye na bebi ko ya yenso de ye honde na yempa baba yeren ebe ba ha beta ikiri na yesi na chi kama nti da goma fo na efura jura yebae yaka abrafo a yewon bebre ye sapasinfo
ye hono enno mo ka brafo oh nti ye ebase ayi bi se na yere wonto nti ebase yi se na yere ya pata akire nti abrafo ye we penyin wo na yere esuma ese ye mbeta akire ye muze baby so de ye mpa go na ye hondi na di tamoti nti yenso ye wa mamra ye ya yenso yere ye sore na ye sati duna de na se eye bi aba shama mafune kra kwa na se dise nipa no oni fakase na se nipa no super se na chire ye je na chire kwa ye a obeba be hu ye peji na eden ye di beta a chire ansa na nso ye betutu se no wontimi be hu se mi bam na mi tutu sa nti dise o ma be se ye hu anokwa ni bi be eda ansa na ya eden ya satito nampo hine anasa ya mami oba yima on be tutu na wan kwesira kwa nsirwa ntimi tutu nti se ye tutu na omo na ma kwan ana nso ya papa na sirem ana ye di ya hwande na ya kore ni bibia beta ya chi nti na yere wa dem wo kakra nse nyakompon wan hye ni monyam wama ya papa na dabre pano yere wanda na yeye no enye pe na yere yeye nti yesi na chira kwan yi te obi a wo betuna na ya firibia kuma se akra hin ebe duru ase se oba be jama kwan hin kwan ana se be boa na ya yitina ye na yi a nyakopon wan hye obi ani monyam asama no wa. All right, ebusia enti ye de yegusua ye wo bretuo piesie da sebro sebonso ne doti ye no ase ewo asante mampon na aha ena ye ne guso nti yegusua ye de mfidie ne yen camera ene na mu pane krato form a ye mama so ensi wo ho ne mo be subscribe na wa like comment video yi na face wa share ede ama eyensi etimi ehunu ne ma ekoso ewo nso wa fam ne wa dwenkyere enti ye de egusua ye ni esemu koso a ehwe abalaudes na eniema ekoso bia no ye be update you ama nso etimi ehunu bi. Mano madama rawa hima one nempenfo nanom etu rawa hima narewa one nempenfo etu Rawa hima na rewa oingo da chirikashire no yo fadi afani go yasa so de chira asante nai na rewa ne kwani na umadu no echie
If we go dancing, okay, rara. Now we run no. The moment you have Baba. I'm a Bohema and I'm a Bogunazo for the Monkey. I'm a Santa yine nankasa oye eyira owempim asiedu no ono ankasa beba be kosu amane na ode eja ne de hye eni nua ketoa ekwan se de nyina anim se asante manwisi ahene ena da for me sebi so santa yine bi kwakura eye dwetedwa ahene ena ohwe echire asanteman nyina ntinye ka se oye asanteman wisi ahene se de wisi ahene no ono ena eda empemu enti dwumadie nyina no se ne besi akọ efiri nanu fiada ebepim nyame aduma ochina ebesi ebunada anopa mu no se de dwumadie besi akọ